Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, ne free vie ni ba. Bonti suni benyawa, ne free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. So nipa wanipa wawa. Aya so nipa Odasanii nyaye. Dano no pa wonene ba no nya wo beyo. Dano ba shele wo fo na wo nya wo beyo. Yankumre bo pa wani awudia ya me. Onipa wo wa kwa trambo secret se wuriye. Go jampa ni trimudo. Ono ba kwa se fa bom na ne. Si Emma, adibi pa jadu begin we feel no. Yedu be. Odi kronwe ai. Endra. Ma me atwe aduane. You see, ya wufu ye wi ye ba bedio. Ishiu kwa gusu papa yenim tatrata. Obesoma me pubeni. Ye tie ni aduane ye dina papa yinsa dem. Dia mi jakwa etwama wo kra se wo de ke ye flow ajadu ye nsaka. Wan twam ya mfre nu. Ono ato no ho pon. Se kase ye kasa asem ye adaje kra be boyen. Adaje be boyen. Ebe ka kromba. Wo sue aduane. Awa na afo. Na wo tie ajadu watifia. Na wo sue akosi atoye. Bisu krom ha nkokọ nyina tie ajadu tie di kim. Ajadu bo no bi ehete. Omo hete. No mo hete. John Clement ase. Anoma. Enti odi kuro. Onim se ni nwan de oyenie. On na yire ne ma. Minim so munim. Se wo ka chem se odi kuro enim a. Na wo twantro. Hene se. Mimi so suye mu, ene menim die mu. Me gidi pote pa se, ajadu so kwa bonti no kohwe a, wo de be fie. Che. Wo de be fie. Ti. Na wonim se fie wone ne yere. Omo ye aduane adi a enkwan bi aka na. Ne ye di akosi dem. Obetum dra. Manu susum na so. Enye odi kuro pa na me fere na. Ajadu. Ube kom kana Busuale. Busuade. Me yi odi kuro fi ma na Wakan wi. Eno na me ka se ne nkura bi mu hwa ye di bibi ma. odi kuro hina wo ye hwese kwa ye bi hu bi da. Mo. Mimamo ayiko. Ei. Tese kure mu die. E ma di konkonsa ofie no. Na kese mo mema ba ibonsam musunwuram na mo di konkonsa. Hwe. De waye na nim hwe me. He. Hwani. Me se hwani. Twetwe me. Se twetwe me. Na me munya me be. Na no mfemfem se ahomansia. Wo gina ho a me betwetwom. Se twetwe me. Me betwetwom. What? Hwani. Tese wo de wo me hwa me hu wa de ban. Wo se ntatia wo sa kwa wo. Wo se kakape no. Ene e fla say. Wanoma. Eye pa. Se unim se anoma nso de o kere soro a bo na oje. Enti wo de wakura bo ne kuram no. Gina ho a. Problem kai. Me ba ya nyana na kirem. Mo hwe. Won se enu so kra wa e basa wo gina wo hwe oni ye. Won. Hwan no. Me busa se hwan se hwan. E frema abrewana na. Hwe. Enti wo peso kirem se wo maame no papa ye wo tu dini no. Se ye nim nyansa na. Won. Enti ma adwuma na wo ye sanse ablewa na tawso. Ya wo maame no papa nim se ablewa da so. Hwe me kama kirem. Roma mun kan hu se kro no enye momodia ena fie bia so mensa eden ewom obi a wona na nso tie me we de me ha mo se me mfle nru ho no ma fa mo ho agwen mbwa timdi we tu ho se ya
What the your white dinner? Me the best suit suma. Why? I don't know why. Bemena, me won dina. I wa be the sabe wa wani tia. Ye ni ma ye BBC ngunguna one time. From an say dua. Ni be yin na mpa bi yin na po bem. Apa be si me DJ. Je me na ta kakra, me jonko ni me jonko. Ne ye wo ya. Oh, kusi. Anya wonko. Me tuo ya na me chibre mu si. Na so me miamani. Anu ma so ntu ya. O bua da. Nti esa wo ko wo ya de wo nya de so ko. Na na mi sao. Aya me wa fa se. Eje wa ko de amanfi. O yire. Me hu no be bo so me ni. Na ne ko na ma na me ana se se. Na hwe wa ana so ma ya mo bo ne bi. Ejewa me wa fa asem na akan. Oh, Ani o kwa ka cha na say ne wa fa. Me say wa mra na efisem bi o. Say efisem so nyanto my God. Ani esi ata wonte. Oso hu ejewa che. Na me kan ye bunu ya go asum. Ase o. Enyi na ye o sa. Me ka kire no. Koko na ye o sa o. Koko. Ki wa ne wo fa yo mo to wa dwere sa sa nchina na asese. Di. Oh, asa wa ni ma asese. Me ka kire jiwa. Sa. Oso hu na che. Oh, bo sume. Akrakra ka ho. Me ono. Wo de we ne mo jire kire wo se nana di kura mfra setena. Se wa ho. Na ye hu ache. Yantah ma che. Ye sra ye ho. Ne ase akoya ho. Enya kura akrakra de ma se no. Ese ka o di me fie ahye mfra ni. Why? Mati. Me bona mani. Ena maka no. Hey. Konto be ma. Me ameno. What do every be? No. Sakatimpo be no. Okodi abangoma. Me ameno. Yeah. Hey. So wo ba asra so a na wo na so Hanya me fie na na. me so wo yi me pa chew Ana me bisa hanya me fie. me nyina wo fie Ti me fie pa na wonya kokodro ne me kasa sei. aso emre ba ha de wudi mbetwa obi mpo Ebi kura nsida. Se ka wo ne akokọ a, be fa akokọ agya. e de na wo gina wo me ho Ade na wo so wo hwe wo fia. wo ba ba na me ntu ana Ni ni ntu ana mo. Mi hia wo ne na gudie. me so me serew jana mami wa oni ho anka wa fi manu aso ba na de me nkala ma no abere we mo fi Ana ta mi o. Abo me mo asiama. ya o Sewa oni ho wate. na mu ken
Ondiwa. Bye. Opanyini. Mesaba. Nasa na twa. Enye yo tom na ko. Mate. So me ba krani. Hey. Akra. Nade. Akra konto. Nade wa kwa mu sana. Ese mu soso de me hu bi pa o. Ade de na si. Hwe. Ade wo ba yeso ma me awu ana. O ti me. O jo me. Na mama kra wo. Eti je se u twa nyoma mama me boa. Na o yem ya, na o yem no ga sanya me ya. Ah, akra konto. Bia bi ni wani bia. Bi wani bia. Ade. Wa pie, wa ba, wa yire ma ye aduane. Wo be mi ato nsa didi ne ye de odo abodo mu no. Wa betra ha ye agya na. Mama be se afem. Ni ani. Akra konto. E di asem. Na me na hu ofa. Don't minka. Wo sumi bi sa se di enti na wo su a. Wo se da be na hu wofa. Eti mo fa enti na wo su Na a. wala asem ni firi. Ana ye sem wofa wu. Me se da be na hu na wo su wu. Na me wofa de se na nu ya me kwo no woni ni kodi kodi ni di nkomo. So tamentro. So de so. Akra konto me de me hurahura me. E me hurahura me. Me se me kwa me wofa woni na kodi nkomo a wo se me kwa me wofa. Me sha wofa na mu jan se me chia no. Ana se ni okwa chia me wofa asema me. Ana me so wofa na so de wo da bi o se da bi o me hu na che. Ana me se di na he. Wo se e be mo so me kura atwa mu hu na me se ei. Awana makoma ji me nwim. Na ye so kra me so ko fo nyina. U ko so be me da. Hwense wunu bi a U ko so be me o fa ba ji. Me fa wo wachi. O se ba je. Me fa wo wachi. Akra konto. Me krokra abrantie. Na masaba be krokra o. O krokra wan. E ka me krokra abrantie. O do bu bi. Akokra te se o. Ya ka je so abrantie bi krokra no. Wo da na wo kasa. Mo da bi every one. Force free so kwa no anam nya kwa kasa mbe so so o. Ha wo kasa me ba betra ma. Chantro. Wa ba be susu kokra fo so ogu me so. Chantro for me. Wanim na me fa. Me na me pansa mfu o. Wo di ba cha. Na me wo yire ne me ka cho se ma kwa me wo fa ho. Ene na kodi nkomo a wo se me wo fa se ohu mi ache. Enti wa fa ya asem na wo beta na wo beti. Wanya papa. She. Me bukura fukura. Na me ka cho akwa konto. Me na di kwa me so so bi o. Me ma wo matwekura tantan bia wo me kura. Abia me kra kira no no. se na wo fa no me hia no kan na hu na e bofa be soro. Na makoma ji me wiwim. Ran no ma na ma fa wo fo. Na wo hu sa abo afa wo nyina. Na bi we sa so na wo anye be mo ba de no kuro ti amfa na chi sa. Sansa fo no kwa na me pese beti no. Ana wo nyini no ko da mana. Ha? Aja wana na wo ya me. O fo sa be film so kwa no a. Wo ko da papa. Wo sre me wo. Wo sre. Jamu na nya fan. Wanya papa. Na wo to no mo no nya asem na aba ka wo no. E ka wo hwe wanim. Hwe wanim hu ade gina wo. Ti mu hwe wat. Da bi sa. Froko. Mas ya brother ma be share dey say assassin say na dai. Tamiewu. Kofi. Ei. Na dai. Kofi. Ade. Se me call. Se wa mu fie o. Kofi. Ni nsuo hwe wa wo se ye hwe won ka se pete wo ho. E kwa papa ndi me fa so. Asema to na ade. Ene me ntwe ai. Papa yi pema no kasa kulati. Opam sa ade enye. Se wo ban susu no. Mani je wa akra no. Ono so ni je o me ho. Ado yin bibi ana. Ene ma no Kofi. Minya ne we. Ana otimi pam wo za. Ma ne boni mpo kura nkon kan kire me. Nemse bia makasa atia no. Na se bia ma ya ade bia mna ha no. On die. Na se nyanse on pamani mawe.
Who ni say bi nso a yanko ya amamle ni nta. Ebia se na no ne ba na hyehyɛ no n'ani nye hu. Ohohohoi. N'ani gye prekope. Eni chi aka chi do so. Ehu ade a wo se me nkoye me nkoyi. Efie be ne yakɔ ne hu ade. Papa ya na begye awale. Papa isu ne mpemani mahwe. Ti kwa be me fa so me kwa ne hu ade. Yan kan chiro papa. Se bi ehu ababa obi wo agya ni fie. Ni yan kwase na wade. Ti se bi o papa ko na se one papa ne keka. Ebi obeti ase. To oti ase wi a na afi abane aboabo ye ho ne ekɔ. Awale asema wo kanede. Na kane kwa aso an nye bone. Nanso me wo me ho de ya kofi. Me de kwasa me nso awale. Na da ese ya ne de ko. Eye bibi kakra bi ne ebe. Ese ka ye mpe bibi kakra nkofi ho. Ese mo hwe no mu hu na owo me ho. Oh, ne na koma ato no ye na nso akoma ato ye. Mfantu mesi ani. Ene so ye. Ene so de enya asembone. Tiene menyu yenko papa ne di nsani bia ba ne nkope bi na. Ene menom sanfu menom do kan bi. Enya do kan no ma bi nso za. Ina se sam ya de. Aba mensro. Papa bi. Mens na mani abre me bofu pa. Ebe. Sika na me na o kan ho asem. Ewan. Assembly. Wan tu woni o. Usuro nso a woni Eti tuya na minni. Dabi onansem a wo kan de o ya ma na kwa ese de sebi ase de mensa chi din bi se. Yisa be ne firi wo onsa chi eden ankasa ankasa. Me mana bo ano na sebi me de mawa wetim de ye bebi china bi no wo de onsa chi se ena mabam so ena mensa de e kan sa de we. To so no ma me ya mankasa. To ma me se bo ano a me hu de me de beye. Baba to mra dara be to ato a. Am hwe woni ase me hu nsem pe wo trimu. Ni sere. O shade. Woni me se mabon nyuma. I say obonyo. Na wo be ndai. Aye odonyum. Sa mo na mti. O se abamwe enti kosi kokos no waje so kosi kokos yanko kosi kokos kosi kokos elena abamwe elena Bamto mitam. Nyeta me. Wada kana be o. Kofi. Oh. Nsamoto. Kamiawu. Kofi. Adai, ani enchiadugo yi. Ese mfa ni de masep de ni de san mempe ni fonso na no. So, ntino se me humo ebuo na mde mam. Echam. Wo beto se ye tewo, e na wo kire de a eye. Ye twam na wo bɔ content tia ye. E na menti ase no. Abam. Enche san kwase anche ni bibim da. Mama nhyiam kuremu nhyiam bi. Wo ya bofla wo kura yi. Ye mienu nyi wa fa ne ye. Enche chia san anche ni bibim da. Ai. Damiawu. Wada kana ben wo. Damiawu. Yanko. Damiawu. Akwai wo ye bibi. Me. Ene na wo ye na. Na ba de ne kura me kura se kan den me ya ha. Ankasa wo nko wo gina no pa no. A woni agina. De be pa na wo ya woni agisa. Na me ani je na me wo me. Ha? Me ni ani je. Entu nya bibia wo fi. Ana wa betena. Abam Kofi. Ene na wo ye. Me nye bebe. Blim ma chew. O pa so ma me ko sisi. Damiawu. Abam. Me jina wani ka che wo se enfrefre me sa biem. Ene na body bebrebe no. Samlane na me. E bo me samlane sa da. Ana Wo ha ne sei? Ade am tiri ni akola obenyi ya. Enye onwonko no no o ka twe so wo mpesa. Na wo kusu ye. Ede be na how? Ya fla me sei? Yanko. Damiawu. Ma jo so sei? Senya. Wada kana ben o. Hwe hu ye. Yanko wo di na chi a. Akwa na mu ade akwa. Ade ne. Ade a wo asede. Ba me se wa. Te so de meje wanyi. Unfo do so a na no e wo so he na ye ni. Enfu no. Na so Ba ne bebre. Ka be ne be didi ase. Nti afi na me ndi. Na ka be di vivin. Na be di soro. Ka me ewu afu na wo tutu ase ye o. Odasanii. Ne. Say kaya pa so bi hu ho je ho bebre ana ke se bibi tetire. O tre o se je na ho.
Time you, my chest out to move down. It's a tutorial. Now, dear, or your phone now. Then, different kind of man, but called you to the new dear film. Time you with you are, Adaka. So inside. I come in your day. You have surgery. When you have cruise of Catam so Jimmy Angie. I know me out about a back. What's that? The man can't. Better manage. As a time you go check They say what? Let me tell you. Oh me, mahang. Yeah. Macho, sewao. Wada. Sewada. Macho, felma. Sewa. I'm powerful. Where you ho? Sewa. Owada. Owada. Nana me hu a cho sesi ya woji oji buma me di wachi ewe hwe Me. Tami unya mi u. De bebe obi ni mi se kurom ha o. Me hu me akire. Ma defite no pamu me ho dodo me ase me ho twetwe me ase me yare ase bunu ti no maka kete so. Owada. Wada kra fi mada. Abraba na adai. Ah, me se no pamu na maka kete so me kan wante. Hu sesi ya wo cho na me sound. Ebe so abafia. Me gina ka cha me se wo wada. Me niu. Me na wan so me mo afa manya nya me a. Me. Na me so mu na so anka medu acha bafi. Ene madana wo homa na me se. Tami ehuma da. Enti me niu. Uni me na bia o nipa din se. Tami ehu. Obene. Wada akwa wate. Obene. Sa wanai. Wada. Wada wate. Wate. Wada. Bibia no ho anwa wo wiase we. Wada. Wada me ba no wada. Why? Wada tikofi. Tami ewu. Monko why? Tami ewu. So wada. Wada. So wada. Na so pekasa. Yankoi. Tami ewu be fie me why? Oh, sabe be onya ukodo ka acha me so be me fie numle. Ye no ma wana. Ma wo fie be fie. Tami ewu. Ma me sere kwan. Yo. So wada ntudi. Onu ani wie o. Tami ewu. Sewa, amen. Na tredo ko shana he, entrono. Okunya na uyiri sei. Okunya na uyiri sei. Ole nyantro, aja adwiri mu do. Yo trade am bobo me. Ole na ti adwiri mu do na ti hye ma adwiri mu. Ti ma adwiri mu do. Etimi na wo. Nanga, hwe mo na hwe me de. Mama, bo ma chi dom se ya, papa dwon bi bu an wate. Papa dwon le so. Ai, sewa. Je na wo je. Fi mu ma kwam hwe. Wo ya ne sai? Ni sai twi bi. Ai, wo ya ne sai? Ai, bo ma chi dom sa wate mo ne. Ni de no. Ni si magadem. Ye na meje. Ye ne se de no kra no. Ai, na be ko se wo he. A wo dim ni ka be wo dem sisi a. Wo hu tame a wo sisi a what ma ye. Abena. Hey, kodi. Abena na dai. Samo ho. Iframa wa. Na ade na wo be da hai. Wo be hwehwe me. Ba woni ho na ma tena mu kakra se me tena mu kakra. Enti chese wo de krom ha no wo nya wadwene se wo be pe bibia ye.
Oba wa sori anopa. Omo kwa habe mu kọ. Obi a kwa kọbọ na homoden so obenya bibi kakra di. Wa ba na meni ho a. Ni wa be jikete wada. Abra den. Me de ma me nwale mawale o. Se me ka kiro. Ja me na me nwale mawale. Aha hwede no twa so. Me kunu na ni nye ho na ya wontumi nka. We me ne be yeduru ha na so wo na akọche wodi kunu. Oba na wo da ha. Obaka se hwe. Suban be ni. Abra me srew. E fa ha nyi kwan bio. Pacho. We de mane. Na do no otutu afu ase awie sei. Oya dai. Oya me dai sei. Na se we ni kwa so be da ha sa. Me nua no me be wo ni ho na me tin mu kakra. Emfa won fa ma ni achi na se na fa me. Na otutu afu ase sa. Na me chese wo de won pa bibi nya na. Won pe so be ye hwe. Wo gina wo betumi adua makwa na se nya doa. Eno ansa wo nam sa ba chi sa me de me srew. Se me to me ho fo ntu so to ho fo. Agro na ye die se ma wale. Mate anya ado. Ma me nwale ma wale. Mate awisi. Ohema ba mate. Sha no be da ha sa de. Me srew. Wale. We de enye se bie. Nya ade de nya na waka. Mate anya ado. Kwa we de abana we de wa nya. Eu tun ko fo mun ko ye hwe wo sole ya wa ba be da ha se. We akura ko nto ba wo se. Na die ti kwa na wo so be da na kwa no. Abla mi ni wo. Entun talibana. Ajin boninti ne ko bayongo, so me say enua, e wa brabo emu. Ajin boninti ne ko bayongo, so me say enua, e wa zazizo. Nipanjo, Odasanii, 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 Nipanjo, Odasanii. True, Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. True, Odasanii. Nipa Odasanii yo. True, Odasanii. Nipa Odasanii nyakra.